Odofo baby di share kwakuni nyame ya doma na minu mienu yasan edi ahia bio da bia me kase ye hia se ya ye be hye ho nkuran ye be pa brabo mu asem bi gina so e kasa kire ye ho na message also be subscribe to my channel e wo YouTube baby di share kwaku na video a wo hwe nso obebo moden a na wa share ama odofo bi nso anya bi me wo gidie se den sesa ene mpuntuo e be bere wo bi na me na na ka wasem bi a na o ka kire me o se ewi asese wa amade o chen wa nchen wa wo so won sene wo bi enne mpanifo wo kasa bi a wo kasa nyansa ne adwene eni ba akofo tirim enne me de yesofo kese ba akopa na ba be ka me ho a o ba be di esananim na yemienu nyina yenya nkuranhye e wa abraboi mu enne nyame na me wa be di kan osofo America na asami menua enye fankyere bra famakof bra ne bia nyame sofo papa e bia be hu ne ketua bi no wa mu no nanso nyame de ne ye adwuma asam yi si a obedi adanse ni de Prophet Stephen Asamoah ene ono ene ba be kan ye ho na wadi sanani mami no mienu nyina ya fa nkuranhye e wa asetena yi mu nyame sofo akwaba that's minua ba cho ho ye de erade atom ho ye na so boko efia ha de ye frɛ no ba bi de hye kwaku ni fie nie ye ne ya hwefo ne yetiefo da bia de ye ne sɛ ye hye ye ho nkuran wa abrabom minu mienu di adanse ye sɛ nkuranhye ene ensam wo kanya honhom no ya na ho hia ma abrabo wo gize se Jesus Christ anum nsam a obeka na asase so no na dodo na fa nkuranhye ne se de nipa be konkan e wa abrabo ene wa ba beka ye ho ye gyae kasamu di ama na ne awo ma ba bi de hye atiefuo nyina no ye tie afiri ho me da se ni anyankopon nhyira wo amen amen before I hear me so erade nhyira wo amen na erade nyo akoma so de ama amen ene dey asama me pese me na wo kye no mabon to fa say Peter was once Satan. Wow. Peter was once Satan. Amen. Obi be ka say Peter be na ye ka na ho asemi ye ka Peter o ye Yesu suani na odi Yesu chi o ka Yesu asomfo na odi na chi o ne ye adwuma edurubra bi a Yesu Kristo ne suanfo no hia ai ma obisa won se mo se me ye hwan ya ema obia ntimi ankyere Yesu ase Peter nko an ntimi kan se oni Kristo no onyankopon te asefo ne ba no ana Yesu ka kyerɛ ne se meso sa oni Petro na obotan yi so ana me dem asafo besie na sabado apon ntimi twim fa so okay kan ye Matthew chapter 16 verse 17 coming na obi nwa sema me kan na ankyere bia na Yesu da ne wodi kye ne suafo ne se etwa se okɔ Jerusalem na okɔ huna mane na oyi ni sempanifo nsa na wokunu Yesu kan sa asam no kyerɛ asuafo na Peter te ya pɛ ana so Yesu mu odini ko gina nkyɛn ana se enka de wo kan onkonko asam a Yesu Kristo ka kyerɛ Peter ne se Matthew chapter 16 verse 23 no o se free me soko Satan na wo dwine ni padwene onwene Nyankopɔn adwene na wo yisinti bia ema me ade na mpɛ se Yesu afiri ha Peter na Yesu so ode na aso isi ni so no sam pempren oba be ye bonsam wow ya bra bomu yetimi hwi ase yetimi sorry bibie timi si wa brabo yi mo ade a me pese na de wusu afiri mu no se minim te bia wo mu sesei Peter ebewi ya kyere no na ni sunsun to yarefo so ana ne ho aye ne den no edurubere bi ma Yesu frɛ ne se oye bonsam ebi ene den te bia wo mu nipa nim se wo de wa brabo asei wa akra wo ka sesei de enye yi sesei de ye wo se hyew ho akonfo na ewu eye wo se suku a wo kɔ no untimi ntoa so because unnim ade onu me ba ya adwene se ye wo school no ana se ko school mu ankrofo bi wo metimi ka se ankrofo we de o munim ade o mabon enso onu ba ya adwene se enne nipa bi ana wo fa ne se wa bon no se nipa na ba be nipa titwe wo society no Peter na ye fa ne Satan ana Yesu address ne se Satan no Peter na Yesu de na sorry say so praise the Lord amen odofo me be se ne de me ka kire wo se said ye wo tie bia sitie biawa no Ewade betimi do aye bibi said ye wabra wo tie biawa no Ewade betimi asesam emfa wo ne abusu a wo firi mu emfa wo se wonim ade se wo school se wo nko school se wo ho fe se wo ho nya fe se wo sika se wo ni sika se wo firi abusu papam se wo firi abusu boni mu se Peter edurubere bi ma ne ye Satan wo Yesu ani so na sa Peter na edurumre bi e ma Yesu be kan se wo dome a hwe minyan so de a ene wo so wabra bo no
Yesu bitima asesa no na wo ma ho kwan na wo gie awurade dia ade a wonsusu da se bitimi si wabrabo mu osu ebitimi si wabrabo ene be se me hye wo nkran ka kire wo se say no condition is permanent te bie no wabeka ho se Peter ni Satan yo na anka ho na wo be ye Nyankopon te asefo ne ba on na be ya apostle a Nyame na asori si ni so a wo so condition enka ho da Nyame te asie ensesen ba ma Awurade di na fa ahoto ne so na se de etie biawa no wo te bia na be sesa na ahya foforo enkran Awurade nhyira wo se wo tie asem na di tu anamo e wo Yesu Kristo Nazareth na bi mu amen amen abusia empanimfo se asempa yetia na onimi mienu bedi adanse se asempa etiampa osofo nyame nhyira wo nyame nhyira wo pa me na asem anu wo kan magye adi osese wa amade o kyen wa nkyen wa wo so nkyen obi enipa a odi yanim na abusua nya mitipan bia no enye mfie mu asem mpo bibia mu utim se Nyankopon honhom obi so na obi nso de na adwene kasa ye de ye kasa firi de ye hu ye kasa firi de ye hu no wo ye immediate environment ba we efiri nyame ho abusu Nyankopon hyira wo mesra wo sesa video yi wo bebo modin ana wa share amodofo bi enya na ono nso atimi enya so mfaso bi if say sasemu say Peter was once a Satan na say nessa Peter kro ya eye asori ne mfiti ase ne nyina so a wo de no enka achi wo de no enseye osofo ye da se nyame nhyira osofo a ohun ne hayi me se ye friend of Prophet Stephen Asamoah our Warriors Evangelistic Ministry ewo techimentia Tano South asem na mekan Warriors Evangelistic Ministry techimentia sa wo hwesofo a wo benya no ewo 0247 meka ne number ya opesa bi a wo hia no ewo program bia 0247 924687 ebusunya mi sesu bi 0247 924687 ya de besi ha na ya sra o se Peter eye bonsam bi a wotwa mu dada na se na ye hu sa bonsam no na nyamisu bi na tinimu a wo de ne beyeye ba bi di she kwakuni ya de ubesi ya bomodin sa video yi de wo dwene fa ho no wo be mama hu e wo comment section na se wo hia sofo bie mu nso a mesre wa ama me hu na yensa amfa ne mra Nyankopon hyira wo ya be sa hia bio bye bye.